Nana Mumadi so Eshlauma, with Jesus Christ in demo and the Bompire. Jinifuina and Cassa. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Amen. And you may pay a radi, but be a woman, and come on. My end radia says serenity. Near money, did so not a full from so won't know who please to know. Also, who please to sounds or say a man is so on one Casabetia Cramano. And see, ye pay the radia dance, ye can say ye dear for Christo. And you may be I will show you would see and ye and come on near Sherry, the enemy, and be one of faster than ye. Yeah, quite your time. So you from us of Ferrari. Sonia, I see a when you're not when we so when you're free and when you're not yet, as I say, I could know. Nanimu Nakwa Obiato Yamye Azaza Yabutu Yaswa Nayada Wasi Nanimu Nakwa Obiato Yamye Azaza Oh
Ababa titibu tati Ababa Amanina Amanina Wunuso Na wanimu Na wanimu na Yedi yawo Amanina Amanina Wunuso Oyenna wanimu na Yedi Amanina Wunuso And you know na wanimu na wanimu na Yedi yawo And you may boy a master koto sorrow. Yes. What's your phone woody? We are no craft for. And the Minya Wodia? Yes. Now what you walk crying. One my one master. That's a man about General J. Dear Mofusania. Yahunia Yahunam Kawa Yamua. And your what tomb. And no one more than son of crying. Yama one more one Yama Yang. I will tell for Inaka. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You know about comfort already. Also for now watching ko encheba. That's right, Bishop. It say na watch ko betua. Answer na obekasa no. Me pese ne sida hour etiefo nyina san to nyumu se. And you nyamka. Ni and you nyamka. Bishop na Bishop na Bishop wa peja nyum kese ya wadam a adom na nwasira na aye kese onyuntuni bi si adom achede ni gu ahodo weki na eba asoro na no den enya se minister comfort wa so emu anka asem besi nyame enhira o nyame de hia ba bibia wo bi awrade nhira o Bishop ena nwumre se de onwo asi ayefa enwosira si adwale o na Jeremiah chapter 1 verse 5 echo so down na yamumpo no na mawurade masiw difo amama na man se ye hwa dwuma awurade de wo ye enwosra ne adom a papa awurade du dwuma a wode wudi a
na chese awurade wodaw na yam na nyame onimo nti awie ebre mu ne se awurade asoma na ode na asama ma wo se fa bre wiase nyina anwumre obi ntimi nka se ontena se na ontie asem no ya bre ho ase ahobrase nyina mu ba bibi obi awo no wa ya ready se otio ene ye ko bishop nchen ni ama na akwaba Bishop Albert Saki Kwapon General ya mo akwaba asofo mejo so ewura amishira baba na Cedar our team ni nyina mompo motisen je na me adome ho ye pa enya wotwe ncheba na nya ni pe nyina na ebeto won apomodin mu ma emphasize akonya nso na yenchia Cedar our ahwefo na Cedar our atiefo asofo ye ba fidikase so nipa pempem na asai wo mre ne wadaje se Cedar our yempon ya omonna ye shiramo na monkoso a wo somo adwuma no na asomafo Paul ka bi kire kolotu asafo no se yenim se ye bre erenya kwa hallelujah amen ebia na ne dade kan ya ne ya Sompa TV ahwefo ne Sompa radio etiefo ne mo amone ya som wo Facebook ne so nyina ne YouTube ye mamo nyina ajo ye mse mo ho ye na wotwe ncheba entinya na wotwe beto se ya se wo sika se wo ni sika se ho dodo de enne de oda form no wanyame ne omienu aje hallelujah amen na samre nso so ense azuka bere maso me de me friend obo fan dade fan one na pamfo MCR ho ene ye friends Kevin so odiata ne omo akanyina na nto David mo so won kra ho systematic mo ene Alex mo omo so boy echi dom ho de nyame nhira obibibia amen sana mo nyina mo ni me fre no nkro ko sise no ndu ba body na ye Cedar hour ene ye de bra hwefo ne etiefo Yesu ba be kono Yesu sa ye mo mpaye ena ya nkonso wiem ya mo mpaye ena ya nyira na chese nyankopon ba na okono de mpaebo esa edijaye enti so osachra beye onyame ba Kristo ni mapawie ofa Awurade Yesu Kristo sa wa Awurade ena okra agye nkwa osofo na nsae de aka so so onyankopon asem so die de aka so so sa onye ni hafo wo tresem ne mpaebo mu hallelujah amen enti Cedar our ye ba ye bisase ehefa na ye nyankopon no wo where is the God of our fathers hallelujah amen ye janom nyankopon no wo e wo hefa de entie ye bisasa ne se ye generation no osofo nyankopon no ye kantamanto nyame okanentama wonto a wa hwe ye bose orempau ye no orenya ye no e kamia ye se nyame ma huna mane ekamia ye se Kristofo ebi sundodo ekamia ye se the ancestor to nyame mana etoto won bi ebi ntimi ni won breso aba e no bi hwe obi ti osofo wakadem o empire ben na won mo professor sorry on to aso nyankopon asem ne se Yesu Kristo se ne man tampia no mo no de say ya na ne Yesu man tampia na fa hemfa osin sanye adwuma no manka nsa no nidio na osofo bi hwe obi tie ye ni CV fefefe okuta certificate obi etu kwan akobi man so obi kuro so se okopa adwuma ye osofo owura adwuma mu a na yeyi nedi owura adwuma ma yeyi nedi obi credit hours odi ye adwuma wa buruchi na osofo odi tua bills ana ne sika asa enti na busuafo fi se obo atirimodin obi nkata akodi home office osofo se beba se ye den aye den social obi ne ni daso ewa amononi ho ni mamu aye den bills ahodo nipa letters abi nyinya bibie so kra na wanya BP na wanya kuma ya de na kuma na ehuru kosoro se bills ahodo na mafuti obi hwe ye osofo wo Ghana ha Central Market to dwa kesem ono kwa ko bie ne store ye ntomu ade
obi aye investment obi se kashia na ehye osofo obi aware ope baba akopeu obo anya dodo osi nyame cheme ba akompoa medical doctor so oni problem osofo na no na Paul kan bibi wo kolotu fa asafo no mu ehu ose onyankopon abie adom pono kese bi ama na mu adwuma yo no ose beso abapi anso solitia no doso obi hwe me obi tie mi solitia no adoso dodo emu da ye Sompa sabasa solitia no adoso ebusuam mo solitia ejuma mo solitia asafo mo solitia osofo ene obi hwe obi tie solitia no adoso ene se wote yanka fa na frobi no obi so frobi na ka che se osofo na o ka na se mo somafo no nyame akwa na nyame asoma no se omra eye Sompa no ne nyame mambe che na asem no mu wi o mu nyina so mo mpaye na o mo fa nsuo si television so o wo documents bi afato so no obabi ena nioma mu aya den fa ni photo to so o wo passport bi fa to so o baby na boronsam fa no mu fa ni photo to so the American trust osomafo Paul ana kan ne ye friend Saul no ana onu aka so se papa person oye no ontimi nye no na boni a won peni no oye a okọ Damascus se wakoje tumidie krata se okọ Damascus akokum nyame ma o omo nya hwe o osofo ni petimu odin o wakoje tumidie krata akọ Damascus akose Yesu echidefo o se ayire mo beti wo kwa na han bi to no so han ye to Saul so ma obeye Paul no sa han no beti ma to ba no so amen asofo bo ne ba wura enu bonimu ubi hwem ubi tie me wa wura nsa numu opese ojan yontime nyai fa ne photo eto TV nani se nyame tumi nya bo wura mu a adanse ne ye pi that's right ebia nani dai de kan ya wo tie ye Cedar hour eye dwumadi awrade de aba adanse ne eye pi Friday mo ya mo hwe ye yida efiada siwa se ye de se efiada no ebo adanse enya adanse se de esi waso dam we de ye Sompa Cedar hour altar no yes de nyankopon nam Sompa Cedar hour altar no eye altar eson eye Abraham ni Isaac ni Jacob altar eye Yesu Kristo altar ni yina so wo Sompa adanse ne ye pi obenya adanse o nyame de oba asase we so mabotaye nyame be hwe se ne botaye no ebebem amen enti sabe de ka me ho na ye be bo retresem no boso me bia won semfo a ye fa na ya bobo ho na boso mu we asama ma fa me ne nyame ma eche ne se you will obey den you will account for it obey den obebu ho akonta eye obrone broda ye fro se toni eye chapo ne ye wa ha hwe o papa nim o papa bom ha na wo so ma jeso eno ne chapo no azuka mu nyina jeso not wo hwe eyi no so nkwa hwe oluma enim na ye nya de ya ba adwuma nyame asoma ye nsa ye mfa na asem emra hwefo obi hwe ye obi ti obi won ye nsem keka wo se wasem a wati enti no ho ya den enti obo anyame asem a ye de ba kekene na koma ye den atonto bo ensem a me kene ni aye den abana so enti e chapo ne he yes praise God hallelujah hallelujah wo amen jemeso wo ho amen wo firme ne wo so jemeso amen wo ho amen enti na wo twi nyina boso me nsem a ya duru so a ye ka ho asem se ade bi a wo ye biara obebu ho akonta ade biara enti you account for it na ye baby bia pointer ye duru so ye accountability to God akonta se otimi bu akonta de ma obia ene ye mampanyi his excellency the president John Dramani baby owo bia nyankopon hira no amen na pamfo wa yi won eye ni ministers no obebu akonta ache no dumedi ode ahye won sa no obeya akire no
ope wu mpewu obebu akonta no enti obo say na reshuffle na abefam obo de obo ne homodin o say ye pagya no de ne kwa baabi bi obekwa ko pagya ho de ombo ne homodin ne ye yi na afiri ho enti wo hwam ya wo tie me say wo gidi say Nyankopon na de wo ba ati asefo asase so a wo gidi say nkwan home na wo mu no ye Onyankopon na de ama wo de a ene fa hye wo ti mu say ahode na ode ama wo ne okwa wotimi koba no obebu ho akonta ama Nyankopon enti babia ye duru ya akonta ye bu manipa ye musa akonta no manipa na ye bu ma hwan Nyankopon se obi anim se obi di na dwuma gyawa bo so meso a obebu akonta te se Sompa fi de kese no ya chiche mu ekoko ye wo baby bi obi apanyi bia ne dwumadi a odie obi ebu akonta di general manager na general manager ahwe say CEO soso aso bete baby bi anioma pagya baby bi anioma ye wa account office ye ba ye na account office nanim hallelujah amen enti obi bi a wo hwam ya wo tie me ye do accountability to God akonta yebu edi Nyankopon enti die enti ye nipa bebre osofo omo ye di omo pene se na adwene se abrabo obo no odene ho enya honam no na ode ne ka na watena ase ama honam na ode honhom ka enti mbre bi bedura Onyankopon be hia akontabo bi afiri ho na ensemfo a ye gina so no ye yifri Matthew chapter 25 from verse 14 to verse 30 Bible say Yesu na ka say obi na etu kwan e no frɛ na paafo e no ode talent ye mawo o ma bi num o ma bi mienu o ma bi baako na talent na ode ma mu wie ye no o kan say me kɔ na okoche ye no osan bae okache from nyina bae se momra na momebu akonta na wankere won bera obeba enti wa wo hwam ya wo tie mi akonta buo na nyame hwehwe wo nchen no unim da Nyankopon beba ba bebu akonta na kire no enti bo moden anse ade bi a oyiye no hwe ni ye na ye yi eda dwoada e de asi ho se dadwa ne de ye de beye odiman paye e de ama ye ho ade ba kwa ye free e kristofo mu eye odiman paye osofo obi abon paye sika o na pra akwantu o pra ye nkumburu nsem o pra ye nya odiman paye hodin asofo ye nkosu anyame asema obakwa na asore da na da ho ye ko kumbronsan na mufi kumbronsan ko bronsan be wa ko bronsan ye nkuno hallelujah amen ye nkuno ufi kuno ko be wa ko wu minister ko ne ko be wa ko ona na mu kum na wa nkum hallelujah amen na enne ye begira nyame asem so ena e de abosa odima paye mande bia na ansa na no enti frobi se odima no edu so sabre de enko Facebook no so eso aye she Facebook no so aye she we di 10 osofo abana se Thomas die o ma wa kwa ba Facebook no so o ma no wo so den na Jesse wa wo so Boama Alex e wo so Dana Sare e wo so Koma was so Patrick Wasakoto was US or Hey, Selina Nochi was so Nanaya Waji, Linda Wusu or US or Hey, Melanie Ayeyi and so Hey, Aisha Dauda, and also Hey Framanone, Alessa Moatin, Ruta Samoa, Salomon Boachi, Vivian Boatin, Nanaya Boadu, Italy, and Hey, and Elvis Ajimai, and so Hey, Margaret Agri. Christiana Frimpon, Dorothy AJ, on also share from an also for you man so better so. Na me to aso YouTube ho na nkoso dwabena e wo YouTube ho inshiraba ho kwakudua e wo YouTube ho Pepla TV enso e wo Zinabu Amadu e wo ho Anthony Opoku ho Abana J e wo ho John Asale Donfe enso wo Patricia Boaten e wo ho Bafo Agnes enso e wo YouTube ho. Bishop na me to aso Facebook ho Selina Boat any some Felicia and Tua Selina Anoche Patience Edu Salome Boache any some root as many Vivian Boatima Oche Gladys Selina Anoche na Sanso Ewa
Rose Ajekum sa wo YouTube ana Josephine Ofe enso e wo YouTube omu nyina aba so and a blessed Agnes Nyame so wo Facebook Patience Edu Apa Bismarck ya Boatin Vivian Boatma Inshiraba ede dodo na Bishop Adepa ya Shelley Grace Sam mu nyina aba so Ernestina Ibrahim mu gyina so Mon share link no Emma amanfo nyina nya de o group bi afatum na ene ano ebeye hye amen osofo ade ba kwa Yesu se maye nkwatu ono nasem yeni ono Kristo ne kire ene yemfanya adwuma kwasem Kristo se onene nokra ne okwan no obi nko eja ne nchen Yesu onam no so Yesu okansa asem no osofo ade ba kwa Yesu ye ne se Yesu ayo odima oya intercessor. That's right. Enti ene ebe hu se Yesu ye odima na se Yesu nye odima osofo memere dara se bi esiye na ya were ho se na no Sunday na meka obi onu akasa firi God so mo area so oba kumase abefa nuama passengers omote car ni be hwe obi enim osofo no ani sika ewo ne bottom ne phone ni bibia ne nsafo car num na wo mu na hwe car num omuduru akropon yesi emfa no nko hospital ko omokoduru na wewu omoyi na to akropon police station e form de robber to omoyi na to na amafo kwa akohwe wakrao ente ye bisa se ne yiri beye den ne ma beye den de all hye no no otua ne school fees ebi mpo a na ne baby wura school mu osofo se ya nya odima mpaye ama ye busua ye mama ye papa ye ma adebọ ne betima ato eno ene ye nhwe de enti obo ha office enye nsem nya na esi ye kwawo bronsam ye adwuma bible say we ye brem bronsam se ne na aka no enti ye mie ye twere sem no sabre ye nwura bible num ye nwura bible num ye nko Luke chapter 22 verse 31 to 32. Luke chapter 22 verse 31 to 32. The word bia on kama hwefo na tifonti Simon hwe ankana Satan pese wo nyamo ankana ka Satan bronsam opese wo nyamo na ohuhu musu se buru na che Satan abo nipa ye friend say Peter ninu nuanom obo wabo wo mo hopo na ti oso huhu mo so se buru oso fo wako nika da yesi ye huhu bibi so a we hu se ne eseti oso enti bronsam pese ko oye ne pasa se no Yes. to aso fo na enso masre mama na mi Yesu amekuta tumi masre ma ye odima ade amawo na wogidie no ansa na wo de se daache wo dane a se daache wo gire yi a nhya wo nuanom de wo so ye odima wo so nuanom dima won osofo obi hwe ye obi tie se na ba mabuo osofo ko asori fia omo ya sonfo omo no mo siesi ho osofo obotre ne ya brabo adu na ware mfie so anso aware no onya bi otan no hwo mo a sebi aso no kro mo nkobi aso dem mo nsiesi ho bi anso so no omo mema esan won mema ye den esan won Like that word. osofo mema esan won na ono obu ho ye Kristo ni ka obi nkora meka kire ne se mawura meni jo se yemmo enye bone kwan so yemmo awa ye friends say aware ho pa ye mpo so obu from January to bosomi ene bosomi ni wu 9 months ni obi kora nka kire ne se aso de bia hotel ready fee na obo afode ebi ya asomfo anyuntofo osofo obi hwem obi tie me o asafo ewo ni kurom no one ne kunu one ne yere osofo mo no mapagya so ne nasi o omo no mo de omo fie o masase kura ma asofo tim aso ne manyina sam ho omo adwuma sem omo aware sem enti na bamu ayeden ebu
and no wa wo hwe me a wo tie me o se bronsam na nkasa pese o pori Peter te se eyuo anase buro se no na wanti de onyankopon kasa kire bronsam o se bronsam wasan ya adwene mako agye obonso ho na chese nyankopon na nkasa nim se o bronsam no adwene brother Tony ho wadwene osofo Emmanuel ho wadwene sofo Thomas Abanase ho wadwene dadanso ho da agenim ho wadwene minister Comfort ho o se osan de call bishop so enti se ya sorry amompaya osofo Yesu onim ade nyina no Yesu osa bompaya to ho se obi bi obaba be ye Kristo ni so onim se ne mre na so obaba ko Yesu se bompaya to mframam se obeye Kristo ni e wose sampa bontimi cover anso ne Kristofo ye di agoro nyame ma di agoro ene ye di aye TV hwe ye di aye ball ye di aye your friend say agrodie odima sene titifo no sore ye osofo mu gina ye ene ye nyina bi ye hwe say Yesu Kristo obompa ye esan ma obi bi oda ye furuma ye nya nwo no oba ba ye Kristo ni nyina enti obi hwe ma obi tie me o mama no sha se bompa ye ma o ma ware o mamere ma no sha se bompa ye ma wo o ma adwuma mu ba ba ye da chi nyina wa hwe ye bronsa be fabi no de bet awura ni mu no de send me awura ni mu or the winum or the tramadom or the red awura ni mu sha se ne di ma no laka no de awura ni mu sha se ne di ma won osofo bi hwe me obi tie me onim se etwa se if you be adwuma ne de ani bi anya din adwuma ye fo no mu be ye adwuma kra wo se o bompa ye osofo Bible school na o kona enche be transfer en solema na mo be ba waso no kwa sha se bompa ye ma won ansa no ma ba na nya sa alomo jatafo no megumu a osofo enya se mketo a osofo be hwe me na ni abere onya sofodie no kro begya ye di na ni wasa ore num easy ona na yiro mo nteme na asofo me chiachia mu nyina nyamishira asa na edidi ye di ye Yesu se so no duamo no ye di we ye na mo duamo no mo de mu hu na mane yen san hwe say Yesu John chapter 17 verse 20 and 21 John 17 verse 20 to 21 yentie say Yesu say bompa ena me pese ye yi odima unhu die ntie ese so yi odima asofo yanko na enye yenum kuto nti na mesle enye yenum kuto na mesle o na wonam wona asem so beje medin adie no obi bia da onyanya Kristo ni obi afe na oba beji Yesu edi nyina Yesu ye odima ma asofo to aso se wo nyina enye baako se omu nyina meye baako se de wo agya se ne wo agya owo mimu na me wo mu se won so nye baako wo yen se won so nye baako wo yen mu na wiase anyini se na wiase nyini wo na wo soma me na me de no nyam a wo de ama me no mama won se onye baako hallelujah amen ena me ba se me ba me ka chiro wo hwe me a wo tie me Yesu oye nyame ba anyame ama ne tumi Nicodemus di ne ho dance e o John chapter 3 se nioma na wo ye no ensencheni na wanwadwuma wo ye no obi nsanyankopon ka obi hu a o ntimi nya sansencheni se ni pay na o ka kire wo se o se odima o amompa ya amawa bibi boni betima to enti ye di dwades wo se ye fanya odima ma ye kunum ye yire no ye ma ye dwuma ni ye dwuma ye fo na bibi boni anto ene sompa fidikesie na se sompa fidikesie ni ho a Cedar our foka ene ka ye wo hemfa Cedar our timi ka ene ya bam ni pampempe na afredi adanse ene ye be bom pa ye so ama Cedar our asafo manyina Cedar our abusua no ye be bom pa ye ama wo hallelujah amen Yesu abusua no ye be bom pa ye ama wo ene pa ye edikan wo se de edi ekire no yenye kotosre ni odima eye First Timothy chapter 2 from verse 1 to 4 enti ene wo hweme ene ni dedi kan a
o de yesuma fro bi se mpaebɔ no adu na ye besi da our pet ye din so see television so mpae ye bo nyina na nyame tumi bo wuram wo documents bi fatum o baby wa kwantuo mu ukunu bi o yire bi wa adwuma bronsan pese o se obi bi wo documents bi afagu so o passport fato so o CV fato so kasa Awurade Yesu enanyumrei medawase so wa hwe me so ama na wotwe akwa aporo asa beto ye hwe na wotwe foforo ase enye nipa nyina na anya ne saa enti Awurade me de wa ye yie ma bi wa no na da Awurade ase bi o wa ya Awurade ase ma Awurade ka de na se Biowano. Papa, that was it. I shall down and I got one my young wood. Facebook, also YouTube, radio station, TV, in the name of Jesus. More space in Facebook ni YouTube ni na more type say I thank God for my life. The radia say ema okra na enye nipa nyina na anya ne sene akwesi anya. Prayer number 1. Ye peja Sompa media ni Cedar 1 media e de be radia nim. Osofo nya fidikesie ya ka ne obi hwe yen ka obi tie ka ne ko hu ye ko ntie. Da bio. Wa wo hwame a wo tie me ade abibifo nya ho ade se ade papa we abibifo omo ho ban abibifo nya den emo ade papa ho ban enti wa wo hwame a wo tie me we yo di man paye gya wa akoma so ade na beduru ama ya bo ye nyina ye bo mpaye enye television bia na osofo obi bebie television se ode ma se yemfa nkan kwanje semo obehwe na osofo we aba obehwe na sofo we aba no the program ato ho say your friends say Sompa nkomo obi wo hawa obi di obi bukata on famra na yenkama na amanjuye ni asundwe mra enti wo se se fidi kese osofo wo se tena ho da na ye asofo asori ahodo bebre e ba so de nyame asem oba na eni ahwefo bompaye Cedar awaso aba amafo di adanse wo se ye di mafidie na etime koso mi ama papa se na ya bronsam pe kasa Awurade Yesu ye peja Sompa media Sompa media ni Cedar 1 media any Cedar 1 media ni adwuma ye fo nyina any adwuma ye fo nyina efrisi o so ebesi kuma so infidie ye adwuma sa Awurade bambo enye kese wo so obone fo ni hihye ye biara wahyehyɛ etia Sompa media any Cedar 1 media you break it out you break it out you want na bompa you want na bompa upon etia Sompa media Cedar 1 media upon for etia Sompa media you break it out yes
of Jesus. Obonefo no hyehyɛ bi a wahyehyɛ ɛmfrɛ Awurade etia Sompa media ne Cedar one media yɛn nyina yɛ shout 3 times say we break out. We break out. We break out. We break out. Yɛ kompa yɛ toso mienu ɔsɔfo dwumadi ɛkɔ so wɔ Sompa no ɛbo amanfo ɛnkyɛ yɛ yankasa na menemo na ɛwɔ hemfa reception hɔ ɛne yɛhu sɛ maame bi di sumba asɛmpa nipafo ɛgye no ɔse wohwɛ maame otimo sɛ wɔ brɛ ɔse ɔda abɔnten sika wato susu sɛ kɔde kwakɔ ha sika no susu ayera ɔsɔfo asɛmpa nipafo ɛmo anye na kapra mo anye no wansi ɔmo nya de to emframam sei ye wɔ ha ade kyeɛ menemu nyina ye nimu ni ɛna trotro be parke ya one ne mate edi sika no ebe show enti fi dwuma ekoso se na wo se nyame bɔ ho ban ye bɔ mpa ye twato se nyame nton supa engu Sompa media ne Cedar one media edwuma ye fo fidie no so ma dwuma ye ntimi nkɔ nanim entre nkoso wo Yesu demo bie wa no na bɔ mpa wo hwe wo fie bɔ mpa ye ma Cedar one edwuma ye fo bɔ mpa ye ma radio station se edwuma ye fo Sompa TV edwuma ye fo Sompa radio Sompa radio Accra Sompa radio Farane Sompa radio Kumasi Sompa radio Sompa radio Ransa Sompa radio Kuchenda Sompa radio Sompa radio Sompa Jesus. Erade peja Sompa TV ne Cedar one TV eni adwumakuo no mfidie ne emu nipa nyina ye de dosu kɔ wɔ Yesu mogem ɔbɔnefo no hyehyɛ bia ye de Yesu din twam Erade to nhyira nsuo goso na nipa bia betena ha aye nhyira ama foforo ye ne yesere wɔ Yesu dem wo hwɛ me a wotie me geme so sɛ amen empa ye toso mienu ahwefo ne atiefo ye odima ama ye busua wabusua ukunu wo yere wo ma o maame o papa wabo afo wadwuma yefo ye bompaye wo hweme wasafo wo mu wasafo ma o bompaye ene ohawo to amane to bete yese asori bi ko baabi accident akosi Kristo ni bi ba an Robert akota ke no obi kunu ko baabi obi yire ko baabi wakotena moto bi so wakotena kai mu accident esi oti insubonto bi so insio na muni insubonto na muni ne penyina insio na fa won osofo bi ba obi kunu ye bompaye odi mama ye ho mo amhwe ya motie ye wote wa sore o da sore froba no fro nyane ukru no be ma bi da ho a na yire fre no so bompa nyane no so sore ye nima ye ma no ye nima wo hwe me o obi man so obi kuro so wabusua waja o mo wo Ghana bompa wo Europe of abra Ghana bompa wo Asia of abra Ghana bompa wo US or America of abra Ghana bompa wo Australia of abra Ghana won so wabusua fo so wo man foforo so tra Ghana ha bompa koma kasa Awurade Yesu me gira Psalm 37 so Psalm 37 verse 5 so Awurade say yemfa ya kwan no enhye won sa o na yemfa ye ho ento so na wo beye me pega mabusua eba wo Awurade wani na wo twi boso mi yi obonefo no hyehyeye etia mabusua me maame me papa me kunu me yire me ma me dwuma yefo
me yin tomorrow, me break it out, me break it out. You are on about pray for your family, pray for your family, pray for your children. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More space in so Facebook, no YouTube, nyamon typo I break out 3 times. Or so for ye bompire. Da ye bia waso to da ye de bia me kan kire mo so bo abebe bia wadi nyankopon achi eduri. Enya de bronza betime ko. Anso so wabusuani no. Enti da ye bo waso na enya wo ye obabi. Ye wo kunu be ye wo yire bi no mo pese mo fa no. Also for from a bo jobo and so na job gina ye wo awurade mu nti no job ntimi wu and so na ne ma no nyina yi nti ne mata ne nyina we da ye bia waso e bia wabusuani bi aso ene ye break sa da ye ka say awurade yesu yi kira wo de utumi esi anokwan wasem say I reveal to redeem da ye biara maso babusuani bi aso edi ohaw ebe bre yen ye nyintum ye break it out ye sign da ye no ye tita da ye no mo yeso demo be one na bomb fire pray your mouth and pray for the fire for the bad dreams any demonic dream any evil agenda break it out any evil agenda break it out. Open your mouth and pray. We want to attacks no ye ba we juma ni so ye ba sore no so ye ba wukiro so ye ba oye so ye ba o maso abu afo so we juma ya fo so we break out of Jesus. Shout again 3 times. We break out. We break out. We break out. We break out. Prayer number 3. Prayer to asum ye no. Also for trustem say yensa na adwuma so and also obeshira according to the book of Deuteronomy. Tesoli ka woman say ensa nya adwuma no. Man nsa no enidi. Enti Psalm 90 verse 17 say ane yensa na adwuma no maninye yi osofo obi kuta driving license opadwuma wonya osofo obi akofa nneoma from China obi akọ ni nneoma ba
and the papers in so pesika kura ko yi nuema no eya ye ka wo no so ye bom paye de yensa na adwuma ye nwuma ba urade nim se na wotwe nyame to nyame nhira ngu obi bi adwuma ebu obi hwe me obi tie me e wo kro ketuam oye adwuma pe no bi akofam osofo no wa sa adwuma mo ye patra ne nwoma bo akodi loan e no de awuram no bi ase no ye bom paye se Yesu moja mpetigu we o so no so we adwuma no so wo oye aban adwuma civil servant public servant ye de ba urade de o here promotion de o here transfer men peja nensa ka se urade Yesu ye peja ye adwuma ba woni se na wotwe yo urade to insurance egu ye adwuma so ye tonwa ye nto ye difre enye inshura ye fiba enye inshura wo Yesu demo ye wanu na bompa ye ya ma fam pray ye ya ma fam pray ye wanu bompa Yes, I know. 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 Jesus. Erado obi bia wo hweme a wo tie me de wo obi man so obi kuro so say ye Asia say ye Europe, say America, say Australia, Africa continent, country be aso, continent be obi hweme o tie me free mo, region be obi hweme o tie me free, me bon pa say nyankopon to nhire nsuongu wadwuma so, wadwuma na enye yie, promotion mra, wadwuma no so aba, wadwuma no nye yie, so be aye bibie tie wadwuma no obi di bibia kopeti wadwuma no de kwanse bia kogu wadwuma no anima enne me gyina Yesu Kristo den so e breaking out man e send man e frat of man e frat juma man amen frat of man amen physical raw juma no amen juma da from juma no peja amen juma no so aba amen juma no nyejie amen Yesu demo kan amen miensa amen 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 afef ebia afe na onye soma ya bompa ye twatoa na fa nsio no SCTV nanim anasa radio nanim o documents bia fato so enem pai bono ma hyinyame ye adwuma osofo mpaya eye bo ne de ye Cedar our team no osofo ye bompa ya ama Cedar our hwefo obu abosome nan ya ye ba TV so ne radio so osofo ne nakora asai ente wo se omunya adanse se na amafo di adanse akese wo so omo so omunya adanse akwantu omu adanse obu wo kora na osofo wo adwuma mu wo Europe anso so no omu wi omo ho hwe na bi hwe e wo se nyame mo adanse e wo Europe e wo Asia e wo America omo adwuma sem ayeden aware asem ayeden awo asem ayeden obi hwe ye wo Ghana ha obi hwe group kase ne group kituam obi hwe ye central market ahodo ye hwe nyame tumi akwa manfo store ho se omo bi omo dwuma na wotwe ya ye adwuma no nya den atofo nwuremu ye toso a ye nto wo hwe me awotie me mpa ye twato no obo wakoma so ade mpa ye na wotwe de opese urade ye ma urade ye frɛ eba se kase urade Yesu ye peja Cedar awa ye peja Cedar awa ahwefo ye tiefo eba urade anim obi bia akoma so ade urade ma ne mrem ye frɛ adanse ma won ye frɛ adanse ma won o Yesu demo pompa ma Cedar awa tiefo pompa ma Cedar awa Cedar awa etiefo pompa ma mo mo hwe wo TV so mo
Jesus. Erade me peja Cedar hour ahwefo ne Cedar hour atiefo mejira Sompa Cedar hour aforo buchia iso eye Yesu din no eso se obi bia wo hwe ya otie ya bronsama fa no nomum opese ode ne ho ntime ne ne ho nioma bi hye no so me bompa ye paifa hodie ma o amen paifa hodie ma o amen wa wo peba Erade mfa bancheo amen wa wo pe adwuma Erade ma wo adwuma no bi amen wa wo pe sika me fresika ma o amen akwantu sem enye yie amen wo bi man so obi kro so adwuma sem sika sem awo sem aware sem me fra dance ma o amen wa koma so ade emremu amen emremu amen de oyare de odayare sabia de odafie Erade mfa ne sankan amen ayare satu me entoso amen wo Yesu demo jeme so say amen amen emre no a copy entepeja wonsuo na wo documents bia Erade me jina wansem so share Erade to me Psalm 107 verse number 20 me share Erade ayare sa to me say mbo wura nsuo no mo nsuo bia na ne Yesu moja nsuo biara enane senchani nsuo nsuo bia enane ayare sensuo de odi nsuo be ye biara dance emra afa me fra dance ego documents no so nyame favor nyame grace and toso wo Yesu demo afa obi bi ohwe me otem me do dam ho nyina dosu ko wo Yesu mojam amen me bom paye de ofi o hye Erade nsa me de wadwuma nyina hye Erade nsa wo Yesu demo jeme so say amen amen wa o hye me a otem me o hye o TV n'anima oho e wo screen so a obeho numbers mako 3 sabre obuwa na opese me no bom paye waso da ye bone bi obi o wadwuma sem sikasem awo sem ye free fidie so me de 1 hour esi ho from 10 to 11 ya of from ya menya time na me no abom paye number de kan ne de to so me no sign e ye WhatsApp number o fra first 30 minutes ne de eso wo hye ento fra na o mamu a efre 40 minutes ko nyina koso ana fra obenya awuram o fra na wantiba o twen kaka na wasan afra o twen kakra obebo awuram number de kan ye 0557 0557 000 967 0557 0557 967 number to so me ye 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number to 0553 0553 53 89 0553 53 89 nyame nshira opi kwaso anahwe Sompa TV na tie Sompa radio menyu wa fidie ne mfiri ha ye free ha no dwumadie na okoso nyame nshira nyame ya adoma o kira same time